Mama kwa baba Xposed GH nsema etwagu na ye de brewe na nsem bi a sabe ye hu social media no so a ejentre no na ebi mo bisa se na Agradaa yi wo ye sex teacher ana se wo ye obi anyame afre no asemi na nkrofo ntia se bi bisa se nsem o ye ni nsem o kekan die ai se sex mu na wo kire ni kunu ware no ye nyina anim se esiama o ye younger man na no na o pa kire se ene game di otimi bo na nsem no so a wo ka no wo hwem na ye se wo nya obi kasa ko bi saa no me pese o tobo na ukotie nsem no ye wi a na ye bobom na ma kire ba bi a kasa ko no e fire mummy enti yamba bye come here and I see my didi dada hey na kwati e de se de kamini kamenya de every day me kuru kwa me see ma wonye hemu anajo wonye mumu bi na mu ye the three fools me kuru kwa me see ma wonye hemu anajo wonye bemma wo hunu twa na odwane ko petrumu and your bedi ni de chat di chat e babu me say me ejika ko bedi chat di trumu ni nyina ka e ye de twa ya wusi afo me say wo bedi channel e to I was afo Shabami me say me frere side and they say you bedi channel you be na say di trumu na ka shit kusia paje Oji umbraje Agradaa mami me say and now mami wine kakra mami wine kakra Agradaa abusafo and you be di twedi Trumu aka ho share me go to be give us am see di Trumu ni kind of Trumu ni dey Agradaa Anya so share na Agradaa Jesus Jesus Eodienwa wo sika eno na sika ni ti bi hwegu a me se be di kwa so me ka sika na wie abusiafo me se wo fa bema na ho ya kono fa bema no me se me kruti ni di bi twa me se fa Trumu Agradaa awale na e de sei fa se bi Trumu eh me se Trumu de ukuru ni utru ade de shia abusia okrudi chane sa no de Agradaa ai me se ye show di chane Trumu sa masa me se me kuru dia wa ya me ni de me yare da e chanja de me so di chane sa my old daddy abusia for me se na no ayi abrantie bi frɛ me was what did the no ban and penny that was it Sagra all the way me say abusuafo abrantie bi you as a friend me was what did or didn't now what the no bona say now what tafini chum now what didn't eat by so ban and penny that and I was sure what are you about where would you would you fire or ban south fire china south fire sa as I say na ordene suffer Trumu ni kakra na so what they the facts na no the foot Trumu no Agradaa e ye the rough shut up say me go kwa me say ma o di chendi Trumu o di bi chendi bi Trumu ka o di bi chendi bi Trumu aka me nya no come out e me fa o e se mo na adofo me nya mo me fa mo Joe boy and as I sign up in the man now for so why just some to the power. Hey Joe boy. Last time I am a style. Meme last time I am a style. A man be so many styles, but I'm sure some meme was style water. Eya semo obi beka eya semsebe wose ne kunu de wo hu ade na me de mintimi mbodi ono bodi just wo bo game no ma hu say yes wo bo game just wo ye bema mu na won te say bi mu a wo mo de omudi nkrofo tu no e hoda ye me say na mami aseme na okay because sometimes goes here te say so fu obi na me say wo boge
yɛte sɛ asɔfoɔ no bi kura boge wɔyɛ no ne kasa yi media me chuma me now because sɛnea wɔka ɛna me kunu boge no nyo wɔni to no afɛ do because wɔse ɛba ne mu obɛdi Trumu no asan di adeɛ ne nyina ei Agradaa sɛ deɛ wo yɛ atra na when na me bisa sɛ aso nyame sɔfoɔ sei na yɛ sɛ yɛ behavior na yɛ kasa no ɛsɛ ɛho te anaasɛ ɛsɛ because yɛso yɛ awarefo nti yɛyɛ nea obiara yɛ bi Bible ne sɛ ɛyɛ sɛ yɛma yɛka nea hyɛn it means sɛ woyɛ Kristo ne ɛsɛ woyɛ distinct from other people na nea Agradaa yɛ yi mepaakyɛw distinction anaasɛ ɛyɛ saa na obiara teɛ sɛnea wɔbɔ nneɛma din a mekura mentimi mbɔ yi sɛ ne kunu deɛ ɔwɔ yi ɛne na ne kunu no ɔyɛ ade because abranteɛ me sɛ wabɔ n'aba so saa sɛ wɔtumi yɛ na me nsɛm bi sɛ wasɛm bi sɛ waware na wobɔ wo kunu aba so saa sɛ wo nam fofoɔ no so mɛka sɛ ne yɛn so yɛba bɛso ahwɛ wo because sɛnea wobɔ wo kunu aba so yi deɛ na ɛkyɛ sɛ wɔbɛyɛ ade ɛno deɛ meka de ato yɛn ho fo sɛ wo kunu kura yɛ adeɛ yɛnka na wadam fofoɔ nte because wɔn ahwɛ ɔmo te a ɔmo so bɛbɔ bi na obiara ka sɛ Agradaa asɛm na ɔka no ɛyɛ saa na anaasɛ ɔyɛ sɔfoɔ nti ɛsɛ anka ɔkora nkakra na sɛbe ɔma ne sɔfoɔ die no ɛda adi anaa wei deɛ meto ama wo sɛ wowɔ fie wowɔ baabiara dwen asɛm ho Agradaa asɛm a ɔkaeɛ no ɛyɛ no a anaasɛ ɛyɛ biribi foforɔ o comment no gya wɔ comment section no aha Xposed GH o subscribe na share mo bi na obi nso share mo bi aha nkwa na bɛte nsɛm sei wo share na fam bambro sana kofi afọ akwa megye so manuasi bye bye